efri saidị ha na-anyị na yuti ruod na-asọ nyinaa abata ha efie beberee ahụhụ nyinaa ayiri ntumi mpiekọ baabi ha. aseme nnyama na-anyị wụọ sọnụ m ntị yi esi esi edie m panyinfu mu ọha na-ade ya ya kacha aka aka ọmụ mbụa ya yi ntị sisi edie na mụsị amụba bụa ya dị ya yasịrị mụ a. N'ebesi na ọmụwụwa ọnyina, ọbịa n'ihu a obetụmanya access, efiri road side na road side na abesia akọ n'efiy. nti ẹhu results naa yuhu na sisi ah nsuo tall for the past three days no results no ẹna yuhu efiye all around ha nyinaa obiara efiye no nsu na akọ ọmu fiye. due to this my sister cannot come back from work oh yea she went to work for almost three days now she has not been in the house and I'm, im the only one in the house for now meanwhile im here with my father my siblings and other people imagine if i were not to be a little bit older how would i be able to fend for myself in this big house. a fi a ɛtwa ha ɛhyɛ nyinaa nsu yi a yɛ mu ma mo ba foforɔ na mo ho sɛ nipa bi ɛnam ha ɛkɔ wɔn nyinaa nam nsuo na ɛkɔ ɛna ne three days <laughs> credit ɛnka ɛnyaka sɔw-sɔw a nipa ama wɔn ho anya ha nka nipa wuyi. hyɛ ɛdan a esi mu ɛkyi wɔ hyɛ ɛdan a ɛwɔ hɔnom a ɛyɛ biai a yɛsɛsɛ nka nsuo fa.